then ye ka say nsuo any popon ni awia ne ade betu bi because on betu bi dia any 10 million no eze kokoye 20 million ni peto aba no ene na papa se mo ka say nsuo any awia ni motia ne ade ampa on betu yampa senka eye interpretation of scriptures a enka mechiri na ada ne political ade de yemfa ne saa at the end no yebehu say unyame ne kan say ananyame ne kan say saa asem no eso ono anu timi kirase ene Owusu Bempah eso ono anu timi kirase me ba ne Bernard wa professor ma NDC mini na chiye madam foni kusi boati o professor ama MPP mini na chiye nemu no eye Owusu Bempah nsem na koye no de ba bi efiri ba bi abeduo no adane more political. Mini da ni mu ni na awotwe pepepe na o man Ghana ye to santene akwa kire ne ye pe so obedi ye so omampani se ebeye ye mampani da John Dramani Mahama ana se mampani abedi achi Dr. Mahama Dubaumia no eduru ho akokomutie no na ebekire nanso asofo bebre na kire se enye kokomutie nko a na eto aba emane yeye ebi kire se ensuo kura wo Ghana ha nyina edi kan akopum akwakoye meeting na chi no wo moto aba ema sunsunsu aso na epie eno na beba bedadi ewa abaya ye kwakoto isu na emesaka Archbishop ya edu ewo menchen wa ha ye bo apini papa ne bisa papa se eba abato a yenim se eyeye nipa yi ene eto santene koto ya aba na afin sunsun musam ene emwa yi ene amote ya epia aba beto abai ene abato no chaka ben na ewo eno ti kam ho abra ma Archbishop akwaba say o question a obi say ide e ya asresem baby a na free ba no say nkofo ni bi ha me perform some personally okay but the word of God no eye ade a enim papa ni mame the word of God no eye truth a e komo obi bia elutina osofupani bi kuntia say a D7 revelation ni ade no e be ya dwobreo esan say e ba beto aba ya kan ni padodo a wo ma ya register o nipa na ya register o na on beto aba no menyi ni say after the aba no ya kan ya e be broso say ya kan ya say 8 million eto ya and I even say 10 million you van 10 million say be bentia 10 million eto ya eyire so pass na obonse bia kakra na ebia edu 10 million bia 9 million na eto aba no okay eye ne ebi antimi ankoto aba no obu okura sa atam no bedu owu obu okura so oyare okay it is a 10 million na register ye nya 10 million pepepe na ye nya even less than the 10 million na eye dan ye ka say nsuo any popon ni awia ne ade betu bi because on betu bi dia any 10 million no eze kokoye 20 million ni peto aba no okay se ni peto aba no koye 20 million dia ni ye hu say ade ye register 10 million na 20 million na beto aba okay enti na ene na papa ya se mo ka say nsuo any awia ni motia ne ade ampa on beto yampa na sa ankonko ba ne sadia ene yentimi nka se abode different no ebeto aba ne ahunfin ne ade ebeto aba da bi ye nipa na ne ebeto aba no se ahunhom ne ade ne de ne o metimi aya ne se bia omo be influence nipa bi okay ama omo ato no aba na nkom person beto because obi o ha that be ne se o person kokoto sa abai obedu ono na nadwe na dan wo betimi aka se we no peso kokoto aba no obehun se ahompopo ntina wase aba no wato aba na se no woto aba na se no so awotimi kokoje foforo san abeto na ferre ene ani wo ntino onka na wato ase no so entino bibia etisa no da bi eni ho okay wo mtimi influence obi
eye nipa na nya so ombekọ akoto aba ama nipa na to wrong na ni kwan so oto ana saa nso na obi so ha wa bompa intino nyame ho so bedi ni kan ama na to ne obeso oto be ma na hoden ama na to ne so oto. Papa, you heard 2016 about your tour, your man penny or Tissu and another Danko Kufuado, and a demon kunim, and ye Ubia Gana Haji to Musa Abano, or to the man anado Tina wedding kunimuno. You heard 2020 about your tour, Nanado and a same demon kunim. Now, so Sabran see a besha UPC Montez, so no Busa Manfona. No, Yanado Dona can say, one to a man anado. So she any pabe do. Na ubi someone who bear watch it to make us say one to a banana nado, be a new pen of Benas on to mananado. Now, see a real chino, na man pin anado na afa banas is so that's what is so. Only Nissa sa a home whom yas of penny air king. A base never say one of the better Sabana de mananado mode to me dim wa brandy panel, a jitum some of the man to abandon for mananado. Intina make a say. Yamakan won't in the year, may say you register nipa 10 million. Okay. Then you to abandon we are enter 10 million that because you account to everything as a blue honor say of years in or the cocoa no. To the cocoa or the cocoa to say minimum say na a then say nipan do ni. And then I feel the me man say and now you see. Okay. And this a cocoa ba say I feel you say nipa be say 10 million akako 20 million dia. And about one here better for because entimi man sa the moment near demons utimi ya ne say otimi fa obi adwen so na wakọ dada nipa no ama na to ne a eni kwan say oto okay ana say obi a ono nso bompa ye no hon kuku betimi adi nikan ama na to ne say oto finish and obi won so a enye demon ana say hon kuku okuta ne will to bet me the willpower ka say we are na meto beto so they will say ahonhom pa say ahonhom aye motia ana efisuo ene ade na ono ankasa ba ede ni kokromotia ba beto de enye possible eye possible dia aba no ye be kan no na say broso okay na obi ono ka say man to ama we ene ye say na bebre ho dia bia Venice Trump ne Kamara case ni adi say we share obi a o ka say o me Trump afan so no oboa oni Trump afan na Trump we ni tin so Trump afan because on pay persecution on pay or how bia na nim gwase bia but Kamara we ni anko o me say me am Kamara afan tie ni de ni pasu papa abatso ayetu sunsum sem edi ahim wo mu ana oh abasam no sunsum betimi edi na medi kankan sunsum sem betimi edi hu chese obi betimi akwako bompae ama hu bi you know I influencing crophobia ama womo ato ne wrong ne ni kwan so omoto chanu de sem yes of for de betimi akase sunsum betimi abem okay ena obi so betimi abompae ama sa amre ne mpae bo no so aye adwuma ama obi ekura bi anadwe nya so obeto ama we a obetimi ato ama okay nti ene ese sunsum edi ahim wo mu dia papa se na de bia na meka se afidie no komshena do so pa etimi bada se nyame ebeda edi yesem ana bibi wa bato ho de ache difo bi na wo beba beka na be wiache no adane se na difo ne kan no na difo na beka se o sunsum fom no nyame hye nkomo a otimi dane wano de kamu no se na ebe na obehu se wo ye ni pentia se na ebe ya nipa nyame animu nwasinti se na ebe ya nipa nkoka se vani se musi nyame se sei ochira musi nyame se sei ochira musi nyame se sei ni ntino ya advice abu se nyame be ya kire no obebo ho mpa ye ama nyame aka se me se kone kokan se we ni bidi so ka se kone kokan no se me se we ni bidi a eni kon se sesa minim se bible onyankopon timi kan se ebia Ninive Jonah koka se enkrofo no boni o maye ntinu
mekum ama akyire no bibia sinti no wankum biem menim sɛ onyame betimi aka sɛ enkofo mehye omase na akyire no ebia batami ye mpaebo a obi boye so ka kyerɛ ɔhene ne sɛ ɔhene no wo 15 years ubewu na asesa no ɛyɛ mpaebo obi boye na wo kokɔbɔ mpae we yɛ national issue na wo ba be kyerɛ sɛ wo bɛda ɛnyɛ sɛ o kama Mahama na sɛ baumia o kama yɛn a yɛwɔ na hu sɛ nyame te ase sɛ wo kama yɛn hu sɛ nyame te ase dia eni kwan sɛ akyire no bɛsesa no tie sɛ wonya dagye etie nyame yi pa sɛ na bɛyɛ a ɛde anuonyam bɛma nyame sensɛnea wo no wobɛka sɛ nyame sɛ sei na fa akyire no aka sɛ sei nti na sei ni sei wobɛtumi aka sɛ ɔmahu sei na mmom mimu sɛ nyame adwen na mmom sɛ ɔka sɛ nyame sei ɛyɛ different. Papa yenya diifo bi wɔ Ghana ha mmere bi ɛma ne bɛkyerɛ sɛ yɛma mpanin dada John Dramani Mahama mogya ne adeɛ wɔ ne nsa ho ɛno nti nyame ayi ne sɛ ɔmampanin Ghana ha de ɔntumi ndi president of Ghana ha bi mu agye sɛ bi ɔman foforɔ bi so deɛ ne wɔ nim na sɛ Ghana asase deɛ yɛma mpanin dada John Dramani Mahama ɛntumi bɛdi president ɛma ne nyɛ yie bim saa na nyame aka no abato eduru so no diifo korɔ na asa ba abɔnten bɛka sɛ nyame adane ɔman no ɛde ama yɛma mpanin dada John Dramani Mahama nti wei no yɛ bisa sɛ nyame first one no kan no dini ni na ante ne yie ana nyame na ankyerɛ se yie afa nkyerɛ dini no saa asɛm na asie no a free interpretation of scriptures about political so tia se senka ɛyɛ interpretation of scriptures a nka mekyiri na adane political de de yɛmfa ne saa at the end no yɛbɛhu sɛ onyame na ka se ana nyame na ka se saa asɛm no ɛsɛ ɔno ano timi kyerɛ se ɛne Owusu Bempah ɛsɛ ɔno ano timi kyerɛ se me de oyobi a minimum no ɛna me ni akyi yɛ sɛ ɔnyɛ prophet ne mo sɛ ne adeɛ na si afa kokɔ no mintimi ɛma ho comments nti ɔno ano no yehu na sɛ ɔno timi kyerɛ se because adane politics adane political nti no mehu MPP for ko ho NDC for ko ho wo a obɛka ho asɛm bia no yɛde wobɛfra nti sɛ ɔhɔ area no mpɛ sɛ yɛde mbɛfra ne nti ɛhɔ ne ba mu kakra ne sɛ wo sɛ sɛ ne di kankan ne nyame din ba mu sɛ wate ase ɛna yɛhwɛ trɔ no mu so a yɛnya adifo bi a ɔkɔhyɛ obi nkɔm sɛ nyame sɛ ɔnyɛ ne nsa manse no obewu sɛ ne odi kankan no ewi akyire ma nipa no bɔ mpa yɛ kyire nyame ɛma nyame san suma adi ne sɛ ɔkɔka nkyɛ ne sɛ ɔde mfie dun maka ne mfie ho ebesimi aba sɛ ebi asabrɛ no yɛsɔfo ɛbɛka asasɛm ne mapenda da John Dramani Mahama ɔteyɛ sɛ sei ne nyame aka fa ne ho enti adekodi a esi kwan de ma no no wakɔbɔ ho mpaeɛ ama nyame asan de n'asɛm asoma saa difo kɔ na sɛ wɔmɛka nkyɛ ne biem sɛ wadane ɔman no de ama no ne nti a meka na saa ka ne biem me ba ne Bernard so wa professor ma NDC mini na chiye madam foni kusi boate o professor ama MPP mini na chiye nemu no eye Owusu Bempah nsem na koye no de ba bi afiri ba bi abeduo no adane more political de no sa no de me fa ma no ntu but minim say on prophet minim say on prophet e no nkyere say obi a prophet a ontimi nye mistake obetumi ay mistake ebetumi so aba say onye mistake otina make na say enti no obi a prophet a ansa na me dia ma no e wo kwa bi so o me gini say minim say oye prophet nya say me gidi minim say oye prophet but obi a prophet a eno nkyere say ontimi nye mistake ebetumi so aba say onye mistake ntina me so gi so ono no obetumi ansa Papa ususu se ebredu se wunua no masofo no wo mo twem ho di fi amanyosem se ne medika aka se amanyosem no ebetimi a enka yatwe ho firi mu a ukoka asem a na asem na woka no ena ne ntokwa na nka o magiwadi so
na wonim na kokoye te se me wo MPP na fa chire no wonya nkomhye bi na akoka fa NDC ho a ebeda ne ntokwa se wonim na wo se wo NDC na chire no okoka asem fa MPP ho a ebeda ne ntokwa ne mo uye neutral dia o kan ya beka obiara nim se papa we oye neutral na o kan asem te o se na amanofo do o mefa wafa. Okay. Papa o maya yetimu bibia obeye bia be show political suits ya show NDC atade be show NPP atade enti se enne ebia sofo ne beka se okay ya ba ye kwakoto yi MPP ne befa ye be tag ne so MPP D4 se next 4 years asofo kona saba bonte beka se NDC ne befa eno se be tag ne se enne bia bibia koso a henti no waso eche camp ko NDC afa ebesi den asofo ne time ye neutral abra ye entimamufuo no ye pompa montade de hye wo because asofo na nya say ade na wi so when am make as kebetimi a o ma say ade na wi wo o ma kwosihye party gun party t-shirts party omdom ho duro ma wi okay etino wo ya na ya tag ho na picture nanka ye nanka obia nkonko yesa na nyina ye die lemu a ye de kisusum na ye dia ko obi ba out no kan sese ya obi ankasa okay obi ankasa na sese no ya ba won soso sese no sa na eba okay so o tena me kan sa na eba na enye ngwase bebere e ma sofo enye so edi kasakasa edi ntokwa bebere eba so tememe de menka se obi ntimi ani kwanso obi ka se wo hu we ana wo hu we o okay nyesa na meka no na me ka ne se ade no se na yasi afa ye no obi koka wo hu we a na ya asem se na wo kan ya obi ka se we ne be winu na asem we ne be winu eti no ka ye betimi are draw ba ko kakra akiri na fe de ya ye adwen se ye ni MPP ye ni NDC so dia se ye de adwuma na ne ye ya afa ko na koka yebe so because ye kan so fo bi wo na so ko no ko kan nipa ni be o mienu okay ye mfa ne se osofo bi wo a oye kanena e ma Roman Catholic even Texas Cardinal Texas or something like that me just o Cape Coast and o baby sa on e dia shenensa onu kura lu room ayi no okogina bi anka sesenka o wini okay onu say no mi hu so de no hu ra amanyosem to onu ba out lo be ka say ma hu say ya obi ayem be hye no okay obi a omunso muntimi ntake no too much because obi a hu no amanyosem da sana me pachire okay papa sani awudi kan ka se asofo no kroma di kan se ade ne deda o ma di kan de mo aforoforo amanyosem ne deda ntene ye mientum ye nyintum sa asofo no so ya amanyosem no munyi o manim mi MPP sofo mi NDC sofo nti sani abato breso na wo hye nkomo a edom na edi wachi ni nim se okay we de oye NDC sofo we ye NPP di ni nti no ni pene se NPP na emre nti se obeka bibi a enye ye nwanwa ye mfa nhye nyame nso se ye biem se asofo ne hu se ye po ye mpo amanyosem no wo ye because enya asofo bi kra ma na kotena radio so aka se aba ye kwa akoto no se wo kona akoto wa bani wi a enko fie gina ho ko se abato na kenkan brebe so na wo ne omu nyina kenkan wo bre kon so a wo mo bo abato no ho bra kwara se amanyo electoral commission ni ade no kra che ye se akoto wa bani wi a ko fie akenkan bre no so a na afi wa ba no abehwe bi na nso enya sofo ma na e ka kire party kitafo se okoto wa ba wi a enko fie gina ho na fo wani hwem na se bia bi ko che wa watimi aka sa no campaign na wo ye internet ade ayemi ntu na sofo nyina nya campaign bi oh there be so bi yam funso nje so bi anya funso anya sa intimi correct funso to bi o a o yam funso a we betimi aka se o there be obi an ko fie okay na edutam na ye kan na obetimi aba without say ye bomudin on say my boss so for bi din sese na me bomudin no ma anye wo
me bom din promoto tino te say bia be kan say kese ba ko no ono no nim so D4 Bernard nim so D4 eno no apart from that no me enya de ena Owusu Bempah so men kan bibia ntia okay me pese me kan bibia so atia tino be say yetimi nyi si yenyi a ye kasa mu no ye bi hu se na ye kasa fa okay na ye yemfo so kra so a eche betimi aba ato abeka say sorry ya nyi ni okay papa uji de se eye amanyofo no so e na mo asofu omo hu se mama mumu aye hade ama wo mu te duru amanyobre no so a ombe yusu mu ana ebi se Ghana ha se nyankopon no on kasa bribi age 31st ene abato obre ena ya na popularity niska. Okay. I want to be popular. I want to get money. Ena omo so nekute scan. It you know say if you speak for them if you don't get car you get cash. Okay. So and we also so popularity okay we are na fenidino ko nti se be ye obenya din no so baba bontia be hye nko bo betimi ayesa. Okay. Minka so nyina to bo betimi ayesa. Okay. nti se popularity no se ye be any sikasem any sikana le se wo hye nko ma party bia sika kakra be flow no na kofa SS na ba mo. Okay. Papa we dey da se unya adaje ma ye na no final message any bia won we kira kwan. My number is 0244 589193. 0244 589193. Me a house of prayer Sofu Penny. And I sign at that global bishopric a year a war at the whole a new Gabi. Me dano. And I saw for no so me sign that Eastern region. Si nyine hia omaye me pani. Okay. Na mesrewa se bibi wona me kan na wante ase a ofre me a mechirichirim. Na ne ametimi aka ne se yemfa obuoma asofo no. Ewumi so omaye mfurso bibiri ayemfurso de bibiri ayemfurso nye onyina. Nanso no mumyemfa obuoma wom. Esan se wo do obuoma wa una be prophet una be obe prophet una be nya ho mfaso because onyankopon asem say believe the word of God and you shall be established, believe his prophet and you shall prosper. It yenhwe ni ye kwan be fa so a deal with yasofo etribu a se ne ebidimu ye wo no no hyedodo ti mepamcho so bi kanu anka ni ye a won correct no since obeye no na ni twato so ne se o president wini a e mani nani ehuro ma wani nyi ni mumu no e mani nyi ehuro enko huro bia na kofa asebaba ye nyina ya Ghana fo na mi hire obi bia bye bye. Archbishop Yaw Edu Aoda House of Prayer ano enabusia ene yene no atwetwe enkomo na wo kire se abato no kwa wieye na wa e be declare se wunipa ena awini no mo wani nyi enkonko huro bi enkohye na nibre eyesa betimi akwakofa hawa ba yenyina yenka mom ne ma ya asomdwie no enkoso entena Ghana too much GH ena wani guso a wo hwe mesro so be subscribe ma page we na fe wo de be onaka ho sa no upload bi aba onsa ebetimi aka all the social media handles so kwa too much GH eya like na share ma wonua bi nso enya bi enhwe dark gold ene edin ameje so macrown.